baabi, ɔbɛkɔ te baabi 2 hours, 30 minutes na yɛde ma ɔmo. Mena woka kyerɛ wo, Ɛna yes. ɔhyɛ. Wɔn sɛ yɛse yɛ mpɛ dodoɔ wurawura. Dabi, yɛpɛ dabi, ketere wese. Ɛhɛ, nti woma yɛ 10 minutes koraa, we are able to deliver. Yes. Yɛyɛ deɛ no so mpa players ne aguya no. Asɛm no, deɛ yɛyɛ no the no level of reason no, wode asɛm no to ɛbama no so a, na wokyerɛkyerɛ mu a, atiefo no pɛpɛɛpɛ. sɛ daabi, mmeranteɛ yi ɔmo adwene mu do, mmabaawa yi anim de. Woma yɛ just one minute koraa, we will deliver. Yɛ Saa exams na na yɛkɔ yɛ ne hia 2 hours. Yeah, saa na ɛteɛ. Yɛ exams bia no, wopa time no, nkurɔfoɔ no yɛ ne ɔmo kɔ no ma ɔmo Wonim deɛ 5 hours, ɔbɛtwerɛ na ma yɛ 30 a minutes. Wonim deɛ ɔbɛtwerɛ berɛ bi atwerɛ ma wo berɛ no bi ka o. Ah, yɛ nsuro examiner, saa yɛ na nsuro ɛteɛ. external ɛyi invigilator. Wogyina so a, yɛbɛtwerɛ. Saa Nti so mpa deɛ, pɛpɛɛpɛ. Nka yɛ station bi a nka yɛba yɛafɛ no nkɔnkɔbɔ test. Ɛwɔ ɔmo se ɔmo bɔ nnwom ne dabi yɛ yɛ Yɛba adwuma yɛ na. because amanfoɔ, their ears are itching them. Ɔmo pɛ sɛ ɔmo ti bibi nti nya afei na Oh, yɛba bɛyɛ nɛnɛnɛ because Ɛnyɛ ɔsɛ very. ɛnɛ Nsompa yɛ very hot platform a Obi de bɛbɔ test bɛyɛ 3 months ansa na wasa ba. Sompa yɛ the greatest and the hot platform a kyɛ sɛ yɛmfa ni agorɔ. Dabi, dabi. Ɔsɛ whilst the radio was off na social media ne yɛ adwuma. Adwuma. Akyɛ sɛ wokɔ hɔ nom a, numbers yɛ wɔ hɔ no. Hɔ na meba no, yɛ numbers na yɛwɔ no so na yɛnni radio nkɔbɔ no na so ɛdɔɔso kyɛn sua ayi others a wɔwɔ ha yɛakeka wɔn de Oh, abom. a ɔno wɔ kasa Ɔno wɔ radio so o. ɔkasa nkurɔfoɔ nkɔ nkurɔfoɔ nkɔ Facebook. Facebook o, yes. Ba yɛyɛ deɛ na numbers yɛ thousand. Yɛ Facebook no sɔɔ yɛ na Na ɛnyɛ numbers from 10 going. ketewa. Ɔbaabi wɔ hɔ a ɔmo nyɛ kɛseɛ koraa yɛ ɛyɛ five. Sompa 98.9 Dabi, dabi, FM dabi, dabi. ɛyɛ Facebook no. Platform no so. Sompa Platform FM no so. Facebook no, ɛna Sompa TV Ghana Facebook ɛwɔ nso nyinaa kɔ a wobɛhyia yɛ wɔ hɔ na ne yɛdi nkɔmmɔ. Ɛnɛ no yɛn nkɔmmɔ yɛ bɛdi yɛ bra Facebook na ɛbɛhwɛ bi, bra Facebook na ɛbɛhwɛ bi, because nneɛma bi ɔn sɛ yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔnom a akɔ so wɔ Ghana hanom akyɛ. But menim how ana ebi a kwan yɛ bɛfa so yɛbɛtreat issues ni bi mo ɛna na ama na ayɛ saa deɛ a, but ɛmi sɛ akɔ so akyɛ na ɛde suban ahodoɔ bebree nso so awurawura. Ɛnɛ no mɛsɛ da bie phone lines ne ntɛm, yɛ bɛkasa bɛyɛ sɛ 10 to 20 minutes pɛ na yɛbie phone lines na sɛ to yɛ no listeners first, wɔn ho hia yɛn. Ɔmo so ɔmo take no. Yes. Yɛde bɛma ɔmo. Na ɔmo ɔmo ahyɛ the various experiences a ɔmo nso so anya during that time because ɔnsɛ video bi abɛ circulate, manfoɔ bebree ehunu bi a wɔn ɛhwɛ. Ɛne adeɛ Obiara on nkɔ social Facebook. media, obi amra Facebook Sompa na ɔmo ehwɛ bi so. 98.9. That's right. Ah, Sompa FM. Na wokɔ Facebook ɔmra na mehwɛ wɔgo bi ɛno sɛ ano. A young guy ɛwɔ school, school ni di aba abɔnten no yɛ Adisadel. Adisadel College na yasɔ kwabrane kɔn na Na ɔda- yɛmia bɔ dadeɛ so. Woba Facebook wonya bi nhwɛ yɛ ano, aba Facebook Sompa FM na waba abɛhwɛ bi na wohwɛ sɛdeɛ yɛsi asɔ ne kɔn na yɛmia ne kɔn na yɛtumi de kwabrane ti abɔ dadeɛ so. Abɔ dadeɛ so ama n'ani ase apae na na ahanko asa ahyehyɛ ahono. Yes, woba Facebook a, wobɛba abɛhu sɛdeɛ adeɛ no esi teɛ. Ɛwɔ hɔ no, Sompa 98.9 FM, wode bra na ɛbɛhwɛ bi, fa w'ani bɛhwɛ sɛdeɛ esi kɔ so. Bɛsi na mintumi nhwɛ, mehwɛ no first first no. Mintumi nhwɛ no second ayi bi. Wonim sɛ for the first time a mimi hu yɛ na meka sɛ wamia na mena wu o, ɛna adeɛ no aba ɛyɛ Facebook, but mehu yɛ no a na sɛdeɛ wonim how heartless the other guy The was. colleague. Ɛnyɛ easy na wɔtumi de ne tiri abɔ so saa na n'ani ase nyinaa. And then wonim na what I'm much interested ɛno nti ɛnɛ saa asɛm wei mede aba na menim so a yɛba abɛdi nkɔmmɔ no yɛ sɛ lipu, there are so many issues a akɔ so o ɛwɔ yɛn various ɛyi secondary schools na yɛyɛ ankasa, most of us yɛyɛ witness to such issues, but yɛ ɛmi sɛ advantage a aba wei mu no yɛ camera a ɛde ba mu a ma the issue no. Mobile phone a nipa ko de video yɛ. De ɔmo sɛ esi yɛ akyɛ. Nti afei na aba abɔnten. Yes, because wonim sɛ yɛ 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 wɔ issues bebree akokɔ kɔ so, ɛmanfoɔ bebree esua wii nom because of school bullying. Bullying a ɛkɔ so ɛwɔ school mu o. Young guys bebree, they came out of school whilst they are smoking. Ebi mu sua ɛyi ɛ ɛ ɛ cocaine ehia. Because ɛyɛ obi na ahyɛ no. Yes. And obi wɔ hɔ a owura mu no, wɔntumi wɔntumi ansesa. ampie bie mu. Yes, ɛyɛ very very prevalence ɛwɔ senior senior secondary school because wo a wakɔ secondary school biara, especially the boarding boarding house student nom ne adeɛ no, wonya a center of evidence. What taste bi how it feels sɛ wo bully, especially young colleague. In this case, I'm told sɛ ɔmo yɛ mate, ɔmo kɔ, ɔmo nyinaa bɛtwerɛ wɔ si ɔmo wei mu yɛ, ɔmo yɛ Ɔmo mate. nyinaa yɛ form But yɛ three, kan four. in general perspective sɛ, yɛ kan in general perspective sɛ Deɛ ne yɛ bo no ne yɛ form one ni. Saa. Ayi, deɛ ne yɛ bo no ne yɛ form one ni. And yɛ kan this ayi because asabi sɛ ɔkɔ secondary school ni mu a, during yɛ time no, ɛda so wɔ hɔ. Ɛnɛ mɛ mɛ sɛ Yeah, time kɔ bɔ na ɛnti ɛwɔ na so. mɛ si mɛ bie phone lines. Yeah, Ne time kabo. na ɛwɔ so. I will allow people to share their experiences. Nneɛma a akɔ me soɔ. Me, fortunately for me, me kɔ secondary school no na mi sa na mi yɛ tiny ketete ne na mi mu atwi o. That's right. Sɛ mi yi mi picture kyerɛ wa, secondary school nkɔ bɛsɛre na mi sa, nti mi no na mi sa, nti na ama seniors no pɛm asɛm paa. Nti mi ko nya school fada mi yɛ fɛ no Chingi ofiri Brekum. Ɔno me deɛ ne sɛ yɛ ma break a, mɛtɔge sɛ me classmate fo kɔ didi, mi nkɔ didi bi. Ɔbɛma tɔge sɛ ɔte tɔge a wokyeakyea ho. Wokyeakyea ho daadaa fa nanteɛ to so. Nti me tɔge canteen hɔ ne school campus hɔ no wia wei ma kɔ wei yabɔ break over no na ɔde me kɔ na wakɔtɔ aduane ama me, ama ma di sɛ ɛmi ni. That's right. Nti ɔkɔtɔ a ne ma kɔ di da a mɛkɔ dan ne so ebi ayi no na deɛ mea mi yɛ di ba na ɔde me kɔ dan ne kɔ di. Nti na school yɛ so na mpanyinfoɔ mi kɔ na mi sɛ nti na mpanyinfoɔ no mmaa na nyinyini. Mmaa no so bɛ didi ho agorɔ saa na Ɔsɛ yɛ mu bi kɔ school Ne yɛ na senior bi ɔbaa o, ɔno tumi ka sɛ n'ani gye wo bɛrima no ho. Form one ni a wakɔ school wɔ, very innocent Na a me wakɔ na me school. sɛ me kɔ entertainment a na me Ɛnɛ wonim ɛhɔ no na meme channel asɛm no ɛde me afa bɛwura hɔ o. Me bɛwura hɔ, me na me yɛ day student, but that Saturday bi a me kɔ school, me kɔ entertainment. Na nduru entertainment na asa bi senior bi apɛ sɛ ɔne me sa. Sɛ ɔmo di mi ho fɛw sɛ ɔmo yɛ mi de o, but nkɔbɔ de nya yi mi senior ɛ ɛ ɛ yɛ senior baako bi ní ofiri Berekum yɛ wɔn mi nim yɛ tam na Berekum fo dɔɔso hɔ paa. Ɔno no yɛ boarding, ɛna ɔmo di bɔ dan sɛ na ɔyɛ bibi. Ɔmo di bɔ dan sɛ no, ɔno etimi firi beebi ɔno ha na de bɛ school Saturday no, ɔno bɛ bɔ form one down. O ti ase ɔbaa form one fo no, obiara nkɔ down. Ɔno firi fie no na ɔde bet woda hɔ no wɔti seren. Ɔbɔ bɛɛ tere, ɔbɛbɔ mu nyinaa kɔmi sɛ ɔbɛ wasa afa ne bet na ɔkɔ. Yɛkyi yɛ kɔ hyɛ wura mu, juniors no, yɛkyi yɛ kɔ hyɛ wura mu na yɛfɔ so ma wo num wi. Obi wɔ ha. Woba nso a wontumi mmɛka o. Dabi dabi, obi so wɔ hɔ. And then wonim asɛ yɛafa ne sɛ all these things ɛyɛ normal. Asɛ they are bound to happen in SHS, nti ɛyɛ normal. Ɛnyɛ normal. Nti wonim akora ketewa, very innocent, ɛbɛkɔ school, ɔbaa na ne senior ɔbaa akye no na ɔde ne nsa wowɔ no, and then some of them, they expose them to men. Ɛma nti akora no bɛpie bɛfiri Ɔbɛyɛ lesbian. senior high school no na nkurɔfoɔ a ne school mother anaasɛ ne senior bi mu ama wɔn ne na deda, very very convincing. Ɔmo bɛ convince waa ma saa deɛ no, you will like it and then you will do it. You ɛ ɔbɛ convince you kakra, ɔconvince you na enye yie a, na ɔbully wo ɛde wahyɛ mu. By Why? force. Yes, na yɛkyerɛ yɛn sɛ deɛ esi twa wall, yɛfiri school mu ɛwɔ ɛ ɛ ɛ yɛbɛka ne sɛ scary hours ne yɛfiri school mu o, anadwo na wotwa wall. Nanu Asante bɛ gyina baako bi dwane yɛm kɔ wɔ ne sika ma ne wuye. Na yɛ ɔmo kyerɛ yɛ sɛdeɛ esi nom jot mmarima no. Ɔmo kyerɛ sɛ wɛ mimi sɛ yɛkɔɔ school, yɛ seniors ɔmo tumi na ɔsɛ mimi kɔɔ Bantama SDA. Yɛkɔɔ school, yɛ seniors ne tumi ɛkɔ race course na ɔmo akɔ num pito na ɔmo aboboro wa wa, you understand? Na mese Yɛde wo bɛkɔ bi o. Owurɛ fi baako bi. Wɔnom yɛbɛboa Asa mo anom. Asa owurɛ fi de obiara yɛ ne bi wa ɔkɔ de bia no, wakɔ boarding bia no, sɛ ɛmu hu sɛ wo ebi a wo parent kakra wɔ ɔmo nsɛm a sɛ ɔbaa ɔmo ba obi a wo no wo trunk anaasɛ ebi a wo chop box no, ebi a yɛafili fili mu aduane kama wɔ mu, aduane no. Sɛ wɔne nya gya nya bi ni. Yes. Ɔmo bɛ gye aduane ne nyinaa asizi. Wonim. Ɔmo bɛ sɛ milo a na wei abɛfa kɔ. Setɔ a na wei abɛfa kɔ. Ɔmo bɛ sizi wo biribiara. Wodi agorɔ kɔ sika kura sɛ ɔbaagi mu no ɔmo bɛ yi. Wonim bra Rich, me no koraa no saa nneɛma wei mu no deɛ ɛyɛ a na yɛmfa nsa akɔyɛ te sɛ obi wɔ hɔnom atra rich family n'ani nyɛ den koraa nka saa nneɛma bi sɛ deɛ ɛmu ani yɛ dene wate ase, but to an extent me se nkurɔfoɔ a asɛe from secondary school ɛde apue Na wonim ɛde sɛ aba abɔnten wonim sɛ ɔmo kyakya ɛnyɛ easy, yes, ai ai. Ɔmo kɔ school foɔ nketewa na ne bag na spa. Korɔno. Ɔmo te dɔm akyi na ɔmo to spa. Korɔno nyinaa yɛkyerɛ binom wɔ ɔmo school na ɔmo pie anadwo no. Because yɛde bi mu akɔ no mu wi woba a yɛma afa akyire na lutu nkurɔfoɔ bags bags na woyiyi nkurɔfoɔ sika, nkurɔfoɔ nneɛma. Me se this act akɔ so ba camera ankapcha wɔ biara nti mese baako bi yɛhu. Wei de ɔkae me baako bi a na ɔnkɔdɔ meet na yɛ one class me mmɔ ne din. Ɔno yɛwɔ class day time no na ɔno akɔforo ceiling na wakɔsi akyire obiebie Aye. nkurɔfoɔ ayi Na mu, wakɔsi chop, ayi, nti wei, ayi mu. owie school. Last bi na ɔmo kyee no. Nti wei wɔwie school na yɛatrɛ ne na wie o, korɔmfoɔ kɛseɛ Korɔmfoɔ. osi abɔnten nti a no ɔtɔ da a woba class a osika koraa sɛ ɔde hyɛ wo bɔtɔ. Me se there are so many acts we picked from school. Yɛkɔɔ school no, wonim sɛ lesbian ɛnom ne adeɛ. Hwɛ sɛ yɛnya secondary schools mmaa deɛ ɛne mmarima deɛ, gayism ɛne lesbianism Ɛstart firi a hɔ. ɛkɔ so wɔ hɔnom a kyale. Na sɛ bia bɛka sɛ asɛ bi sɛ ɔba tumi kɔ secondary school ba Na ɔyɛ ɔnsɛe na a ɔnsɛe de Nyame ase. Da Nyame ase. Ɛhɔ na nkɔlaa no sɛ yɛ ne firi ba. Ɛnyɛ easy o. Ɛna nnɛ yi so kora mpo yɛ sɛ antea nkɔlaa no. Nnɛ kora mpo deɛ yɛfa yɛ time kora mpo no yɛkyew a yɛtumi twe wɔn so kɛseɛ ba yɛ yɛmfa abaa koraa nka akwadaa. Ɛnɛ ɛ mental yɛ time 6 o'clock na ɔte class. Mental two times two times two times four. Ɛnɛ ne nyinaa ɛni hɔ. Oh, how a yɛsi discipline nkwadaa nkwa mpo no ɛni hɔ. Gs ɛde some ɛyi bi ɛne ɛyɛ nhyehyɛeɛ asɛe ne nyina. But wonim saa nneɛma wei mu no, it has been there since o. Tama ne yɛtwa abaa ne nyina na sa sɛbesɛbe nsɛmhunu wei na wɔ hɔ. Mesi sɛ wokɔ girls schools na Na wɔ hɔ. Girls schools na wokɔ girls schools. Ai. Wokan ho. Na wɔ hɔ. The kind of activities that cause, especially lesbianism no. Me mekae. Opa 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 asabi yi ma Mekae. ɛmba ɛma lesbian 10 10 ne bu sɛ ɔmo sɛ when did they experience another hin ɔmo kɔ sua lesbian? Ɔmo ka sɛ senior ɛyɛ high. Senior high school, ayi, senior high school. There are some schools a yɛnim sɛ wei mu Senior high wei mu na yɛ school. saa deɛ no, but the authorities yɛ are not sɛ doing something yɛ about sɛ that. yɛ class ne ɛwɔ lady bi ne yɛfrɛ no Ellen. Na Ellen ne ɛyi Tasty, Tasty ɛyɛ Ashtown lady ɛnum deɛ na Ellen ho fɛ paa na yɛde supi ɛsɛ. Ɛnyɛ easy o. Yes, ɛyɛ ne de kɔ. Ɛnyɛ easy o. Ɛnyɛ easy na boys a wɔn nso so ɛyɛ gayism. Smoke chacha. But toɔ. wonim sɛ wei ne nyinaa no, me no what am deɛ nti ama m'ani abere a meka wei ne nyinaa yɛ sɛ an innocent soul like Prince ɛbɛba school a ɔnim, ɔyɛ naive, ɔnim anything. Ɔyɛ timid. Ɔyɛ so timid, ɔnim anything about all these nasty things na yɛafɔ so no. Yɛ gyina wura. Wonim sɛ ɔbaa bɛba school o na ne school mother ama ɔne ne boy akɔda. Just breaking virginity, just ɛne ne na rape ahodoɔ na yɛnka bi because yɛdidi o na sɛ you are not from a rich family a, wate aseɛ, you are not from a rich family a, yɛnka bi ma wo. Dabi, dabi, ɛna dabi. wɔn koraa na akɔbɔ na amaneɛ. Maneɛ. Wokɔ koraa, how are you going to explain Wosuro. it? Ɛna adeɛ no nso wokɔ a na teachers no nso na sometimes ebi wɔ hɔ nso so a na ɛyɛ amebremi o because Na teacher fo ebi no wɔ ebi hɔnom si a- wɔ koraa mo koraa ne ɛka ho na ɔmo Mo- yɛ saa deɛ ebi wɔ teacher hɔnom ni a- bɛkɔm koraa no ebi adu ne school mother no. Masa. Ɔno apɛ girl ama na onim sɛ ɔno wɔ girl teacher ni a ɔno apɛ girl ama. Nti ebi How wɔ can you hɔnom a punish me? punishment no emu nyɛ den, the punishment is not severe. Nti no ɔno no wowie na you have exposed yourself to your senior. Now, Asabi- Afei deɛ wawu koraa. Kitchen stool kai kitchen stool. Ɔne hɔ na yɛ. Mo. Nyɛ ne headmaster. Mo. Nyɛ ne headmaster. Sani kam so wawu. Mo nti saa akwadaa wei ɔno bɛyɛ dɛn na ebi a wakɔyɛ biribi ama headmaster Nanu yà akɔtea ɔte sɛ ɔmo suspend headmaster bi sɛ ɛyi ɔm ɔ ɔyi saa allegation sɛ ɔne nkwadaa ne dada mɛ ɔsɛ school. Ayi ayi. Ya ɔmo suspend ne Aye. sɛ investigations nti yɛwɔ akyerɛkyerɛfoɔ no bi so wɔ hɔ a ɔmo soso mo anya a ɔmo de nkate bɔne no abɛfra nkate papa no ɛna ɔmo nso ɛpollute sɛ nkwadaa no. Ɛnɛ course a meba bɛfa ne nyinaa, mebɛfa course a wokɔɔ secondary school Experience nneɛma bɛn na a wonyaeɛ? ɛyi woyɛ exposed to. Ah. Akyɛ wɔn wotumi gya yɛ wɔn ntumi nyɛ because yɛ obi mu ha okosua saa adi no sukuu mu no besi na ontumi nya yɛ. Dabi ayɛ albatross ɛwɔ ne kɔn mu. It is not easy for you to test weed and stop. Yɛ wa n'ano yɛ ne baako di nkɔmɔ sɛ wɔsi deɛ boa ne sɛ wɔn ahunu kyekyere. Yes ɔsɛ obi obi kakyɛ sɛ ma ne nsua kyekyere. Osua kyekyere deɛ wɔn. Wate ase? And then eh, eh, yɛwɔ obi wɔ hɔnom a ɔno no ɔkɔɔ school a yɛmaa obi ne ne daeɛ no ɛno ara no no ana te faa so na ɔbɛyɛ slay queen. Ɛnɛ wanyini ɛdina ɔde ato ne ho so yɛ slay queen hook up ana ɔde no ɛnyɛ wɔn ɔwo ɛnyɛ wɔn a yes ɛdeɛ na ɛkɔ so yi hmm. ama Ghana menim boy a menim boy a ne senior ɔbaa ɛfɔ so ne maa ne ne daeɛ like nkurɔfoɔ atwa hɔ ahyia no wɔse ɔne ne na ɔne na na wɔn. Wɔn bɛ taa siw wɔn na na you will see wɔde kura nka sukuu mu. Mi na mi ka kyerɛ yɛbɛ taa wɔn yɛ mi na mi ka kyerɛ debi awotwi ba ayi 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 ɔmo ayi obetwi ba bathroom yɛbɛ soma yɛbɛ twa adɔ ama wɔn yɛbɛ se wɔn bɛ di wɔn ni saa ama wɔkura wɔn ni ngye. Ɔn sometimes wickedness ɛnum ne adeɛ yɛ yɛ seniors bebree ɛna expose yɛ to saa nneɛma no o ah first no first no na ɔmo ntumi ebi obi ntumi ɛ ɛ senior bi etumi de obi ewura sikaduro mu obi otumi de obi ewura yɛsi sɛnti frɛ first na school mu sɛnti frɛ de ɛni wɔ bebree. ah nansi kɔ na so ate ototɔ candles white. Guinea colours colours wei. Dabi sɛ mo ante bi a mo se mo ante bi. Na ah, eni wɔ bebree. Me na me yɔnko bi fita cement a. Na wɔwɔ bebree. Me yɔnko bi fita cement a. Aha. Na ɔyɛ ɛyi. Mekɔda na mekɔda no hɔ mekɔda no hɔ 1 2 3 bi. Hwɛ. Last bi wɔsɛ kee. Ɛfɛ yɛ firi sɛnti nam sɛ sɛnti nam sɛ ɛdeɛ na ɛyɛ ma wo. Ɛdeɛ na ɛyɛ ma wo. Ɛbɛ ma ɔyɛ si nam sɛ nam nam bisa sɛ wo no deɛ na wɔnya. Sɛnti na awofɛ no ahosuo wo yɛ yi no. Sunsum ne ba a ɔkɔ. protection no ame metia no ah, mewu ana ebi mo for girls nyina ɔmo kosua ɔmo kosua for girls nyina agye wɔ school mu ah. ɛkwan yɛ ɛfa so de bɛrima afa aduro so ama bɛrima no atua ama yɛ ɛsitati school so aduro so kɔ ɛnum ne malam so kɔ no ne adeɛ no ɛyɛ secondary school so. ɛyɛ obi wɔ hɔ a spirit bi yɛ sɛ ne mu ne deɛ ne sɛ ah ɔnkɔ schools no mu no na ɔnkɔ sɛ nkwadaa. Well, sometimes wonim sɛ the tertiary is not so scary as uh, you know shs no. Dabi dabi dabi. Tertiary deɛ sɛ manyina wie meyɛ matured enough. Yes. Me it is not easy for someone in there to convince That is me. why a wodu tertiary a. Ah. Yɛnfa wo nhyɛ obi aka ɛnyɛ obi a na hwɛ so no. That's right. Wote wo hostel wote ne hostel. Yes. Sika yɛ de maa no wo na bɛ how to manage it. Opa abla Mimi class. kɔ university yɛ afama kɔ so obi. Opa abla class. Opa amɛ Mfa obi mma. a. Lecturer bi Enti no- akora nfa phone mu sɛ Yes. anaadɛ na ama class. Ɛyɛ it it assume sɛ the moment a bɛ yɛ senior high school no wɔnyini. Yes. Ɛna ɛyɛ nokorɛ wonwie na bia 18 ebia deɛ ɔkɔ ntɛm koraa no bia 17 16 ne wawie. Ɛnyɛ easy o. Nti that time no woyɛ matured kakra. Ɛnyɛ easy. But ɛhɔ no obi tumi gya influence more wɔ so. There are so that many time no, acts. Yɛ obi wɔ hɔ a wɔdu university a wɔnim sɛ wei yɛ bɔne wei yɛ papa wei yɛ adeɛ a ɔyɛ bɛnya so bɔne wɔ ne so a ɔnyɛ. But that time no nipa no ɔmpɛ kɔbɔ no a the person is being forced sɛ ɔyɛ dɛ ɔnyɛ. Sɛ sɛ wahwɛ ho a most of our time sɛ yɛkasa a ɛɛ wɔn a wɔn nya the advantage to go to school so no ɔkasa a ɔbɛka sɛ nea ɛwɔ school kura na ɔnim deɛ ɛyɛ. Na mpratwe. Ɔhu nti abɛ it's it's it has been a language. Na mpratwe ɛhyɛ ase fi. Mo school SHS. SHS. Nti nipa no wie school a afɛ deɛ na ne suban sesa. Yes. Ɔhɛ aseɛ twe mpena. Yes. Afei ɔpɔba na wɔyɛ sei. Nti sɛ mpratwe ɛwɔ na wɔyɛ na yɛ kɔ ne yɛ frɛ ayi bi ntɛmu ni wote aseɛ. Ntɛmu nte aseɛ. Dabi. Ee nea mo hɔ nam yɛ kuro yɛ deɛ ne yɛ ntɛmu no kyerɛ sɛ after preps Ah. after preps Ah. na sɛ Mmaa no. kɔna kɔna mo hyehyɛ hɔ Yes. na bi mo sɛ wurum wei sɛ wurum asabi Kyɛ sɛ things are happening within our senior cycle institutions ɛwɔ sɛ Ɛnyɛ easy o. ɛstate Ɛnyɛ easy because o. ahohwɛ deɛ kɔɔ so wɔ this other year ɛnyɛ easy o. saa abɔfra no na obi kura mehwɛ kyerɛ akɔrɔ bi sɛ ah ade boy no Mesi nye ɔno video no biribi na ana pie yi a enye video no na pie yi na a. sɛ wesi yɛ akyɛ o Ah nanka. atwa ho ama ne ho atɔ no Oh, wo de abra Facebook na ɛbɛhwɛ. Nti wei daakye bi wɔ hɔ no n'ani yɛ ne ya ɔnte ɔnte ase because ɛkɔ yɛ no ayi ɛtwetwe ayi n'afono adwodwo yɛ no nti onim sɛ ebi ɛkɔ Yes. but ebi a wɔnyɛ effect kɛseɛ bi wɔ hɔ a sɛ wampɛ ayi ɛɛ ɛho pomasi bi da ebetumi anya effect wɔ ne so Ɔn. nti it's about time Yɛbɛsrɛ sɛ yɛ a yɛ yɛ ayi no yɛ house masters no Ɔmo they have to ɛnsɔre. pay attention Attention. to ɛ ɛ ɛnyɛ house master ne sɛ yɛ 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 kɔ school yɛ house master ɔmma dɔm mɛyɛ Dabi, hwee dabi. deɛ ehia sɛ bi a prep koraa wɔmmɛhwɛ sɛ Mede- obiara kɔ me deɛ yɛ house class koraa no yɛmmɛhwɛ sɛ obiara house kɔ house class master baako bi na mepɛ n'asɛm paa na house you master see baako bi yɛfrɛ no abebi ɔte sɛ kɔ ɔte sunyɛ no ɔte kotokurom. Ɔno deɛ no nim class hours no. Ɛwɔ sɛ dormitory biara tutum. Yes. Ɔnte sɛ yɛbɛpɔn. Nti class hours no, ɔno ɔwɔ dormitory biara key. Na ɔno nso anim akyi. Ɔnam akyire. Nti ɔba na obie. Adansi nti ɔkɔ anyɛ ɔno nkwa na ɛkɔ. Ebi ɔmo yɛ bi abɛɛ tu anaa tere. Sɛ na bi obi nkasa bi akɔfa biribi wɔ hɔ. Yes. Nti ɔmo kɔ. Na musuo nka nneɛma to sɛ wɔhyɛ dormitory hɔ wankɔ class. Wohyɛ hɔ yɛ dɛ. Ɔbɛboa mu ɔti nyinaa waawae. Nti ɔno no after preps te sɛ na meka ntamu no, ɔne watchman no bɛnante every corner of the school checking mo wɔ hɔ dormitory anadwo wɔtumi hɛda bɛbom na wabɛwura hɔ because yɛwɔ class bi wɔ hɔ a dormitory bi wɔ hɔ a bɛkɔ no na wɔn de trunk asisi hɔ na ɛso na wɔn to spa nti wei school fees anaa wei chop money na wɔn to and wɔkyekyere bebrebe atwe wɔn ma so, but yɛwɔ other ayi ayi house masters ne mistress bi wɔ hɔ a asa ɛyasa bi ɔmo no ɔmo nyɛ saa adeɛ no. Yɛ ɔmo wɔ hɔ a ɔmo no ɛnfa ɔmo ho sɛ akwadaa no bɛyɛ yi, ɔmo deɛ no sɛ bi a ɛziat deɛ ɔbɛba no wasan ɛ anaasɛ bi a ɔma ɔnkɔ, but sɛ yɛhwehwɛ mu wote hɔ a ɛyi impromptu na ɔbɔ pia ɔmo so. Saa na ɔde kye ɔmo o. Impromptu na ɔbɔ pia ɔmo so. Ɔnk Nti sɛ ɛ ɛ because wei sɛ ebi a nka na ɔn sɛ onya na ebi a nka obetumi akɔka ho. Yes. But ɔkɔka no koraa no, yes, fear. Ɔka na yɛ ampanisi nipa ni yie a. Nye punishment mo punishment na seniors ne bɛ di wani because. Ɛte sɛ wakɔbɔ polisifoɔ amaneɛ sɛ kurɔnfoɔ tea. Na wɔn akɔte na yɛ akɔ akɔte oto no. You have been exposed. Nti sɛ wɔyɛ junior na kɔka yɛ a. You have been exposed. Senior na ɛbɛtwe na so all right. Yes. But wunim school ni mmɔ wei no ho ban because. Yes. Yɛbɛka sɛ ei, adeɛ kye a bat house kɛse yɛsɛ wo nko akɔtwi. Ebi a yɛkɔdɔ yɛsɛ wo nko akɔdɔ, ebi a wo ɔno ɔda yɛbɛtumi atwa yi ama no wannɔ a yɛbɛboa nti no insɛ sɛ bi a ɔbɛka nti no ne ɔbɛka ma saa de no ato no nti no na ɔde ahyɛ ne ho. Yes. Nti sɛ abaata sɛ school no so review sɛ senior bi yɛ obi bɔne na akwadaa no report ne yɛtwe n'aso a, make sure sɛ akwadaa sɛ mmom kyerɛ sɛ senior no ɔmo yɛ mbu bi a aka anaa. Yɛafa no sɛ yɛ normal. Enti ɛyi ɛyi ɔno ɛɛ house master no kora tɔ na kɔka sɛ bi a obi bully obi a asɛ ohun sɛ yɛ kora wo ada mo kora mo pɛn so deɛ mo anya ne fo. Onim details ebi yɛ nipa no mo deɛ mo anya ne fo. Ɛna mi kɔ school yɛ bo me yɛ yɛ sɛ obi bɛ tuma bu nkotodwe bɛyɛ 3 hours na ne kotodwe wɔn ani nyinaa wa. Mesi ɛnɛ lesbian sɛm ne adeɛ a yɛ kaa yɛ ntumi ntu aseɛ gayism a yɛ kaa yɛ ntumi ntu aseɛ ɛyɛ senior high schools. Me ne ɔyɛ adwene. Yes. Unless wankɔ bi. If not fear ɛna yɛ bi ahoma no atum ɛna nka nkoraa a ɛkɔ schools ɛnom ne adeɛ aba fie seesei wɔn nya akokoduro fa phone so de afrɛ ɛnom ne adeɛ a ɛna nka wobɛte w'aso mu nsɛm. But yes, still those who are listening to us a wɔn nya akwanya kokɔ boarding house ɛnom ne adeɛ, wɔn a wɔn kɔɔ me school ne wɔn a wɔn kɔɔ girl school ne boy school, me se you hear. Obi wɔ hɔ a, obi wɔ hɔ a otumi kɔbɔ so nkɔ biem. Ayi because deɛ ɔkɔ hu ɛna woni yɛnya nhwɛ adeɛ bi. A ɛnyɛ fia no na yɛyɛ guy bi interview a anaasɛ na yɛ phone in segment na ɛmi so ɔfrɛ ana ɔse ɔno school a ɔkɔɛ ɔkɔɛ ɔkɔduru yɛ ɔwɔ ɔbɔ school kura di ɔbɔ school ni di school ni wɔ Ashanti Region, ɔso ɔkɔduru yɛ ohun gayism ɛwɔ hɔ nom ɛno ano ɔbɛka ase wɔn nkɔ bi. Minim baako bi a minim baako bi a ɔkɔyɛ no. Ɔmo ayɛ sesa. Ɔkɔyɛ no, ɔmo maa no kɔfa saa wii bi besi nɛ. Akɔkɔ nyɛ sɛ ɔgya yi o, n'adwene mu no afa ne tirim nti wɔnya mental issues a ɔwɔ hɔ a etimi te ba ne ate kɔ. Ɛyɛ saa school mu na ɔkɔsua saa deɛ no o, ɛkɔfɔ so no. Ɔntumi nyae, ɔntumi nyae. Nyɛ wei no kɔbɔ de nyɛ sɛ ɔntumi ɔyɛ sɛbo afa ne tirim ma ne nya mental problem a ne ho ɛfɔ de besi nɛ. Nti no si ɔbɛ kɔ sukuu akɔsua deɛ aba because obi. Wii no yɛ maa twe na ɛne ho fa a wobɛtoa so anom. Ɛna wonim sɛ ɛna wotwe nso na ɛne ho amfa a sɛ akɔyɛ te sɛ first no ɔna ɛyi first no ɔmo yɛ ɔmo si senti frɛ ne adeɛ wɔ school mu no yɛ maa frɛ senti no na wansuro na anya akokoduro na gyina a wa qualify. Ɛna wa ɛsɛ obi so wɔ n'akoma nti saa deɛ no so ɛte fa so a ɛte fa so a ɛtumi na effect wɔ no so mentally saa bosomsɛm ne saa nneɛma nketenkete no. Nti it's about time a mpanyinfoɔ sɛ mo ani kɔ fam. Yes, ɛ yɛ yɛ yɛnfa ahoma ne ntoɔ ne manfoɔ ne yɛ ni nkɔmɔ. Sɛ deɛ yɛ nɔɔma ne. Ɛɛ wokɔ wo wo bi a wo anya akwanya kɔ school anaasɛ wo koraa deɛ wo nkɔ ba wo ma wo ba bi kɔ wokɔ yɛ no the experience mepakyɛ sɛ ɔyɛ a mɛmɔ school bi adi wo deɛ hyɛ. Wede wede me me boss baako bi. Mɛ mo school bi adi ni amɛka nkyɛn sɛ kɔkyerɛ baabi a. Otie wɛ from Yanfo. Okay. Frank Boateng. Okay. Ɛwɔ sɛ hwɛ o Facebook. Okay. Ɛɛ maame ntia no. Ɛyɛ fɛ no ɛgya ya yɛ titi ase. Okay. Yesu ti ase. Okay. Ɔmo nfa nkyɛn kɛse mu no ɔhwɛ yɛn. Nti wo deɛ ɔba a mɛm sɛ da mmɔ school ni mɛm mmɔ school bi adi. Yes. Ka asɛm no sɛdeɛ wo nim sɛ bi a wokɔ ss wokɔ yɛ sɛ na anaasɛ woba kɔɛ ayi woba kɔ school bi wɔ woba kɔ school bi wɔ Bono Ahafo, kɔ school bi wɔ Ashanti Region, kɔ school bi wɔ Eastern, sɛ ni sɛ ni sɛ ni sɛ sɛ na just talk to us Experience. Na yɛn hunu sɛ nneɛma a sɛ ɛkɔ so ɛwɔ yɛ various secondary cycle no, ɛnyɛ easy. Yɛ senior high school cycle no mu no, ɛnyɛ easy na mpanimfoɔ ɛnyɛ aware. Ɛnyɛ issue wei nko na aba ne yɛka ne yɛtwa soɔ. We want them to know sɛ nneɛma bebree, a lot are happening in our various schools. Number ni yɛ 0543 989 989, 0543 989 989, ɛna 0247 989 989, 0247 989 989, 0543 989 989. Yɛni nkɔmmɔ ɛwɔ fie ha. Good afternoon. Yes boss, na apɔmbɔkɔ. Yɛda Nyankopɔn ase. Yɛdi nkɔmmɔ nneɛma a yɛ schools ahodoɔ ɛkɔ soɔ. Wowɔ any experience bi a, you just share it out. Yes, asa mekɔ bi senior high school bi, private one, ɛwɔ Sunyani. Na last time bi meka one of the seniors ɛtumi bɔ me se junior baako asom. Na m'ani so ada mu gya sei. That's right. Ba wokɔ akɔbɔ ti sɛ ani bɛ amane. Hwan na akɔbɔ n'amaneɛ? Wokɔbɔ n'amane a, ɔsɛ ba bɛka kora mpo ama ɔma sɛ adi ba ade kora sa aka ho. Nti deɛ ɛkɔ so wɔ senior high schools no deɛ, asabi ano ɔdene. Yɛn mpanyimfoɔ no, ɔmo mfa ɔmo nan si fam. Ɛna yɛafa ne sɛ normal thing. Normal thing. Asɛ wokɔ so deɛ ɔfɔ ɔmo kyɛn deɛ ɔwɔ obiara fam. Kɔ school a yɛde bi yɛ o, na wo nso woduru form three a, na wo nso de bi ayɛ obi. How? Mesi St James foɔ, ɔmo yɛ adeɛ bi, form one foɔ ne three foɔ seniors na ɔmo nam mu, obi adan ba mi ti hɔnom saa na ɔmo ano bi nkɔ so. That's right. Ti na mo asua school no bere bi, ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden na obi wɔ mu, obi wɔ St James hɔnom. Woyɛ o senior, woda ɔba bi, one foɔ dɔn ba bi, two foɔ dɔn ba bi, three foɔ dɔn ba bi. So nkyɛn na mi nua bi wie hɔnom. Ɔka sɛ deɛ ɔmo si ɔmo no, ɔmo ani sɛ senior bi ba wɔ mu, obi ni ade ti other schools no aka no, ɔmo betumi asua the same thing. Ama nneɛma aboa. Meda ase, senior. Mɛ nso meda ase. Number no yɛ 0543 989 989, 0247 989 989. Ofra na yɛdi nkɔmmɔ. Share with us wo deɛ, any experience biara wonim about secondary school living biara no, you share with us na yɛ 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 nyinaa yɛ. Mmaa ne frɛ na monka mo side, mmarima nso mfrɛ na ɔmo nka ɔmo side na yɛni nkɔmmɔ. Hello. Oh. Good afternoon, sir. Hello. Nyapɔn bɔkɔɔ. Ɛbɛn mi na ɔsɛ. Nyankopɔn adom, yɛni nkɔmmɔ, senior. Ah. Wati sɛ ayi school bi wɔ hɔ n'ɔma ayɛ plan bi na nkurɔfoɔ wɛfɛ plan bi abie baagi square bi wɔ school ni nkyɛn, hotel ni nkyɛn. Adi so ɛnyɛ. Ɔmo abie deɛ yi. Baa. Ba. Ɛɛ apɛtɛkyi baa ni bi. Ɛwɔ school ne nkyɛn. School ni nkyɛn pɛɛ na nkɔla no adeɛ ɛdu enyim na ɛhɔ nom bɔɔle. Ɛno so ɛnyɛ. Mi n bɔ kuro bi adi hɔ a nsirɛ. Mate, meda ase. Ɛnyɛ easy o. Wahu sɛ nneɛma no bi si teɛ ɔho nti akora wobɛtumi akɔnom nsa na waba sukuu o, ɛne adeɛ na senior bi a wɔno atɔ nsa no mu ntentan no o, na ɔfrɛ no sɛ ɔmɛnom bi by force, yɛde bɛhyɛ w'ano, wopɛ wo mpo wobɛnom. Hello, yes sir, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, Bra Kwame ni. Bra Kwame, ani nkɔmmɔ. Asabi, Boss. wakɔfa waba awie yi. Ɛyɛ mu bi deɛ, boarding school yɛ fɔ no 13 years nti no, yɛnu nea yɛka. That's right. Yɛtumi koraa ka kyerɛ wo sɛ kyia mpa. Mpa no ɔwɔ kyia mpa, good evening. Ne nyinaa ne yɛ no wo. Mpa, good evening. Yɛbɛ no waa yɛsi disco wedding. Like nneɛma ɛkɔ so deɛ yɛ bebree. Ɛnyɛ That is easy. the funny enough. This time teachers move students, but seniors ɛbo juniors. It's so funny. Teacher ni kura yɛsɛ ma ne mmoa koraa o. Aye, Na but student deɛ senior etumi bo ne yɔnko student. unheard of. Ah. Na obi ka sɛ St James ɔmo practice ayi bi a ɛɛ form ones wɔ baabi ɔmo da form twos ne form threes. Nka ɛyɛ the best. But the point is ɛnyɛ a facilities no ɛni hɔ. Nti aban no pɛ sɛ ɔfɔ store saa nneɛma wei bi a ɛyɛ sɛ ɔmake deliberate effort at improving our secondary school. Ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ Wokɔ easy o. school na wɔn sɛ obi ahuri wɔ ɔyɛ asanto ada. Go and look at their wall. Wobɛyɛ dɛ ahuri da wall. Tententen wohuri ɛnyɛ yie. So I think that it is time sɛ aban no bɛ make concerted effort at improving the facility. Ebu ɛnyɛ fine. It's bad. Meda ase. Me nso meda ase. 0543 989 989 0247 989 989. Hello. Asare. Yes sir. Good afternoon. Bɔkɔ deɛ. Bɔkɔ nanso ɛ. Nyame adom ɔyɛ. Yɛni nkɔmmɔ ni bi ɛ. Yo, bra. Ɛɛ, mede me nua kɔ school. Ɛwɔ. Ɛmɛ mo school di ɔyɛ wɔ. Ɛmɔ school di. New Lobro. Okay, yo. Afei, mede me nua no kɔturu school mu na ɔmo pere no. Wei si wei si me ba, wei si me ba, wei si me ba. Ma ma seniors foɔ na ɛkɔtu wɔn no. Aha. Ɛna mekɔgyaa me nua na mede no kɔgyaa madam na mebaeɛ. Ah, me nua no ɛma kwan a ɔbaa fie no. Me nua no baeɛ no ɔte hɔ dinn. Ah, me nua no so anka wɔnyɛ dinn saa. Bɛrima anaa ɔbaa? Ɔbaa. Ɛna mefrɛ no sɛ ɛbra. Ɛna ɔbaa ɛna mesɛ yɛnkɔ amra. Ɔsɛ a ɛbrɛ a me deɛ ɛna mesɛ adɛn. Ɔse m'ani ngye. Ɛna mesɛ adɛn yɛnkɔ wode bra menkɔ. Mene no ti ɔdi m'akyi a mekɔ ɛna mesɛ sɛ adɛn na w'ani ngye adɛn na wofiri sukuu baeɛ a wɔayɛ dii saa berɛ a ɔse seniorfoɔ no a ɛno mene no kɔeɛ a wɔn ka sɛ wei yɛ me ba wei yɛ me ba no baako bi wɔ mu na baako no tafretafre ne ho. Wahu wahu asɛm a yɛka no. Ɛna mese wɔ tafretafre ho wɔ se ae. Ɛna mese a sɛsɛn wɔse wɔtumi tra sɛ wɔpɛ sɛ wɔworɔ ne ho nyinaa nti wɔmpene a na wɔtafretafre ne ho a nti wakɔmplain a madam mfii no nti ɔyɛ a na madam ka kyerɛ sɛ wɔmfiri ɔnkɔ. Ɛna mese saa ɔse a ɛna mese o wokɔ a mede wo bɛkɔ. Yes. Nti me nua no kɔɔ sukuu ɔkɔ sukuu na mefaa na mede no kɔɛ. Ɛna mekɔ mekɔɔ me headmaster no na mekɔ frɛ madam no. Mese madam bɛn na wo complain kyerɛ na mefrɛ no na mefrɛ akwadaa no. Ah ne me me deɛ me di yɛ yie. Mede to headmaster no anim keka yɛ na kyerɛ sɛdeɛ ɔno me nua no kyerɛ neɛ akwadaa no yɛ no no. Waa na headmaster no ka kyerɛ no sɛ wɔmfa ne nneɛma nkɔ fie. That's right. Nti ɔmo nyinaa headmaster no di n'akyi. Ɔma yɛ di akyire kɔɔ fie. Ɛma kɔka kyerɛɛ ne maame ne papa nyinaa sɛ, Sei na wo ba no yɛ nti na ma yɛayi no adi. Enti yɛn sukuu mu hɔ deɛ, yɛnsosɔ saa adeɛ no so. So, Wɔn, ɛ- ɛ- nti sɛ ɛnso woanka ne woanyɛ nipa, ɛnso sɛ ɔnsɛ ba ba ma no ankɔmpla a, ɔnsɛ ɔba no ba ɛyi wo nua no ɔbaa fie na ae, wo wanmusa ne mu ɛna wan wan steady no ɛna wanmusa na ɛnka ɔkɔka kyerɛ madam ɔnsɛ nka madam amfi. Ae, madam amfi no. Ae, nka madam amfi. Wɔn, wɔmfi no nti saa no nneɛma nkɔ so paa nti sɛ ɔma ne ho kwan kakraa bi anka ɔsɛe no koraa. Meda ase. Meda ase. 0543989989 ofra na yɛde ɛnyɛ easy o. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me pa mo ho te sɛ. Nyankopɔn adom na nso ɛ. Na me adom yɛ so yɛ ho yɛ paa. Yɛnni yɛn nkɔmmɔ yi bi ɛ. Nɔkwasɛm paa ne sɛ, yɛn mma no, sɛ yɛne wɔn wɔ fie so a, yɛ a yɛmma nyamesuro nwura wɔn, na yɛnkyerɛkyerɛ wɔn kwan a wɔfa so a ɛmmoa wɔn. Me ba aberanteɛ baako akɔ sukuu, varsity wawie, na ɔwɔ sukuu mu no, ɔse ayi gyama o sɛ dɛn, na ɔhye bi. Na wɔn hye gyama. Na wɔn sɛ gyama no so, sɛ wohye a, Sɛdeɛ ɛsi teɛ na sɛ yɛ a honhom bi fɔɔ mo. Nti ɔhwɛ sɛdeɛ me mesi teɛ ne sɛdeɛ yɛ a mesi ne no kasa no. Ɔduru sukuu mu no ara na ɔyii ne ho firi mu. That's right. So That's right. Nti yɛ a na ɛyɛ sɛ yɛn awofoɔ no so a yɛwɔ fie, wohu sɛ obi koraa wɔ hɔ ɔkɔ asɔre a na wagya ne ba wɔ fie. Ɛno nso wɔ Ɔmfa hɔ. Ɛyɛ sɛ yɛkyerɛkyerɛ yɛn mma no, yɛkyerɛ wɔn kwan a wɔbɛfa so a ɛnwie wɔn yie. Sɛ wate Meda ase. ase. Okay. Eh, ɔn sɛ deɛ maame yi ka ɛno nso wɔ hɔ o. But wonim sɛ wode nyamesuro atete wo ba no. Ne yɛde hu, ehu, ehu na, ehu na wɔde ku yɛ wɔ hɔ no o. Ehu o. Ɛna wɔde ku yɛ wɔ hɔ no. Woanyɛ a yɛbɛyɛ wo sei. Woanyɛ a yɛbɛyɛ wo. Enti ehu no. Good afternoon. Hello. Good afternoon, madam. Mepakyɛ, mo ho te sɛn? Nyame adom, senior, nanso ɛ? Ɛyɛ, mepakyɛ, wei dɛ mekasa firi Yamfo, yɛfrɛ me Yamfo Sɛkɛ. Okay, yɛni nkɔmmɔ, senior. Ah, Sɛkɛ wine, the whole Yamfo. Yamfo Sɛkɛ. Nyina mi nie. Na woka ɛnɛ a mosi program ase no, woka asɛm deɛ ɛyɛ me dɛ paa. Wote saa SS na nkoraa no kɔ no, ɛna ɔmo sɛ ɔkoraa wɔ sade sɛ ɔkɔ SS a, na wahyɛ nkoraa bɔne ase ɛwɔ ɛhɔ. Mese nyɛ agorɔ, nyɛ agorɔ. Ɛnɛ ɔpanyini, meka ne biara sɛ sɛde wiase sii kɔ no, yɛahwɛ yi a, yɛne akora no yɛbɛkyerɛ ho ahwɛ. Ɛnɛ maamefoɔ no koraa saa wɔ fie no, ɔmo kɔ asɔre a, asɔre no firi dɛ ɛdrɛ suma no firi asɔre no mu o. Ɛnyɛ ehu akora bi sɛ wɔkɔ asɔre a, ne mpaboa koro gyina so ne ne to sɛ obɛsi akyekyi ne to no, ɛma nipa koraa rentu deɛ. Nti sukuu mu hɔ deɛ, gye sɛ bi a yɛhia asogyafoɔ paa, asogyafoɔ, ɛnyɛ atikyafoɔ, na memfa gye tikyani biara, because ɛnɛ panyin asɛe, akora asɛe. Wokɔ asɔre dɛm a, asɔre a yɛsom Yamfo, sika ɛbɛba wei, amanfoɔ agu mu sika ɛbɛtwe ntoma, ɔmfa ne ba koraa ɛntu kwan. Enti mesrɛ mo, ka monka saa asɛm no paa. Ɛdi a asogyafoɔ ɛna ɛbɛtena sukuu mu hɔ, na nyɛ deɛ nkoraa ne deɛ ɔma sɛ fo. Yamfo hema, Yamfo hema ɔ na ɔmo yɛ program bi, Yamfo hema ɛde tu gya sɛ akora bi a ɔbɛhu no Yamfo biara sɛ efi ano anadwo bɛyɛ 9:30, abaayɛ a wokɔ sukuu a ɔbɛhu Yamfo biara no, wotumi yɛ no anaasɛ wotumi te no ba mmara no koraa nyɛ adwuma. Mepatwo, aka kyerɛ Nana Hema sɛ ɔma ne mmara no nyɛ adwuma. Yamfo sɛ kɛse, ɔma ne mmara no nyɛ adwuma. Mate. Meda wase pa ne program yi. Nyame Yɛn nso nhyira wo. yɛda ase, Nyame nhyira wo. Abusua, mfa nkyɛ yɛn, yɛntumi mfa afrɛfoɔ biem. Mate sɛ ɛyɛ case no a ɛsi adesadɛfoɔ case no, mate sɛ Attorney General ama directive sɛ polisifoɔ nyɛ investigations ɛwɔ. But wonim all these things ɛyɛ ana mɛka wonim the person a ɔyɛ in charge of Attorney General no, ɔno kɔ school, ɔkɔ senior high school. We know these problems. Wonte aseɛ? Yɛn nyinaa yɛnim these problems sɛ ɛwɔ hɔ, but obiara nya baabi si a, anaasɛ wonyini n'afa mu wie a, asɛ wohunu sɛ ɛyɛ normal procedure a obiara nam mu bi a mmemmemfa mu bi. Obi ɛ wɔ wɔn a wɔn akɔ mmaa school, wɔn mfɛm, wɔn a wɔn kɔ boy school, wɔn mfɛm. Na ɔ wonim yɛ yɛafefa mu bebree bebree bebree. Wate aseɛ? Nkurɔfoɔ a wɔn kokɔ kɔ boy school, obi wɔ hɔnom a ɔsɛ ɔda bed soro na obi da fam na ɔnom wii na ɔyɛ sɛ dormitory hɔnom nyinaa agye wii. Woyɛ deɛ kɔka sɛ kɔnfoɔ ne se kɔɔ ɔbɛboa aku ɔnom wii koraa wɔ ɔbo na wabɛnom wii. Wate aseɛ? Awurade hu yɛ mmɔbɔ. 2:30 abɔ, akasema 2 na abɔ 3:30 ɛwɔ fie ha. Baa Herbal Center ɛsɔ yɛ asene ana yɛde dwumadie no ɛbrɛ wɔ ɔsi dompe mu yadeɛ bi a ɛyɛ afabra na fa bɛda no ɛwɔ Sunyani Magazine, ɛyɛ area 4 hɔ nom a Unity Presby asɔre ne nkyɛn hɔ ɛna abɛhu no. Mepaakyɛw, maame, nka nkyɛw sɛ ɛyɛ CBL West Africa, ɔmo na ɛyɛ manchifoɔ producers. Mepaakyɛw, tie o, ɔmo ɛdeɛ biscuit ahodoɔ paa a wɔn de aba no na ɛɛdɛwu. Me na meka kyerɛ wo, adeɛ ɛdɛwu no fie ha, obiara ntumi nkyerɛ no. O credit a wobɛtɔ no ɛfiri 5 cedis ɛkɔ nyinaa, yɛ return mu ɛyɛ 20% ɛde to Vodafone Cash wallet na aba abɛdam si apa na wona wɔsene V22 body cream. V22 foɔ sɛ menka nkyerɛw sɛ ɔmo no ɛna aproduce saa cream yi de aba, na ɛba ne sɛ honam ani nsansan ne honam ani ɛbɛda hɔ ne adeɛ.